Dwoa na nnɛ anɔpa yi matena ase wɔ Attention TV adɔfoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa ma obi bia good morning ɛba Attention TV ɛba no Attention TV deɛ yɛse we inspire you more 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 ɛno nti ahobrɛaseɛ ne anidie ma mesrɛ wo a wapue me so deɛ ɛnnɛ ne da di kan wapue me so ɛɛ subscribe na like yɛ yɛ programs no bi ma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a adwuma no bɛkɔ so kamakama. Wɔ obi a ehu deɛ yɛyɛ, deɛ ehu ya ne sɛ tuo ahyɛ aseɛ ɛrekasa titɛn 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 nipa baako na wafiri mu ahwere ne nkwa a dodoɔ no ara nso apirapira. Na nka abɛdi toɔ deɛ Nyame ayɛ adom ma abɔfra aba fie a yɛrekɔ akɔgye yɛn ani. Ɛbaa ne sɛn na kwabrane kɔɔ de tuo hyɛɛ ne ho kɔɔeɛ? Yɛnkɔ ahoma so na ɔdehyeɛ ba Kwaku Asiadu ɛyɛ amanebɔni obutu nkran na wɔnto yɛn nkra. Ɔdehyeɛ ba. Ɛmi nyɛ ba. Na ɛte sɛn ɛwɔ Nkran? Nyame adom, ahɔhosɛm na baba yɛbɛfa no saa. Hmm. Abɛden tuo na yɛtee sɛ wɔn toɔ baa ne sɛn na tuo ɛbɛn mo na wadi akyire twa yɛn mfoni. Bɛdwa wa ma som deɛ kɔbɛyɛ nyinaa ne sɛ nipa a ɔto ne ba din yɛ obi a ɔdi hene kakra nti aberɛ a Nkurɔfoɔ aka ɛfiri mpɔtam ahodoɔ baeɛ no. Nti anɔpa no kɔ no deɛ na adeɛ a gun powder no bi wɔn toto a nti na etuo totoɔ no egu so a ɛkɔ so. Na yɛbɔ bɛyɛ anadwo nnɔndu kɔbɔdu baako mu hɔ no ana ahɔhoɔ no a wɔn baeɛ no bi srɛ kwan sɛ wɔn kɔ nti ɔhene no deɛ ɔsi kwan so a ɔkɔgya ahɔhoɔ no bi kwan. Nti ɔnam kwan so kɔ ana yɛfrɛ no sɛ ɔmbrɛ na etuo ato wɔn akyi. Deɛ ɛkɔbɛyɛ nyinaa sɛ ɛberɛ a ɛbɔ bɛyɛ nnɔndu baako kɔ no suma ba ɔnwom kɔ so Ɛɛ, wɔn a wɔtoto tuo no bi nso toto. Ɛno ne yɛnim baabi a nipa bɔnefoɔ bi kɔtɔeɛ a ɔno deɛ namafoɔ pistol yi bi wɔtumi toeɛ too no mmiɛnsa soɔ ɛma me ne wo kasa yi nipa baako aberanteɛ baako a na ɔte hɔ redidi etuo no tumi bɔɔ ne ti kɔ ama bepie wɔ ne hwenem bullet no bepie wɔ ne hwenem abayewa baako bi nso a ɔno nso te ne nkyɛn adeɛ a etuo no nso tumi twi ne mfe mu hɔ ɛkɔ ne yam hɔ a te sɛ me ne kasa ɔno ne pira ne pira ano ayɛ den yie paa wɔde no akɔpie mu ɛwɔ Korle Bu. Wɔn di kan ne kɔpie mu wɔ Akabe hospital but adɔktafoɔ gyina so no wɔn hu sɛ ano ɔden nti yɛrefɛ no a yɛde no akɔpie mu ɛwɔ Korle Bu a adɔktafoɔ gyina so ɛhwɛ no. Na ɛnam so ama yɛne opinion leader a yɛfrɛ no Nii Ashipi edi nkɔmmɔ ma wɔkyerɛ yɛ sɛ ɔne ɔteɛ nti ɔteɛ no ɔnso tu anamɔn ɛde n'ani ɛkɔhwɛɛ deɛ ɛkɔɔ so nti ɔbɔ yɛ amaneɛ ɛberɛ a ɔkɔpie hospital hɔ deɛ adɔktafoɔ de too n'anim. Ɛyɛ MC ni kasa n'akyi na mekɔɔyɛ. Ampa mekɔduu hospital hɔ no, deɛ na dɔm gu hɔ paa, wɔn a wɔn sunsun. Ampa so mekɔɔyɛ no, mekɔhuu sɛ ampa to atu ɛwɔ Gbawe East Electoral Area, ɛyɛ baabi a wɔfrɛ hɔ Baale. Nti no na nkurɔfoɔ no nyinaa wɔ hospital hɔ. Mekɔɛ no na mekɔtoo dead body baako wɔ hɔ. Baa na wɔn si baako no deɛ na situation no ɛyɛ very hard serious nti wɔn de no kɔ different hospital wɔn transfer no kɔ different hospital. Nti no nnura mekɔ bisa doctors na asɛm because it's like they don't know what to do. Nti ɔhɔ no mebisa wɔn na eh, doctors no mo kyerɛ me sɛ sɛ mema ba hɔ deɛ a Ɔno deɛ me ne ɔmo nkɔ police station na ɔmo nkɔ gye police form ɛnfa mbra ansa na ɔmo bɛtumi ayɛ biribi wɔ body no ho. Nti ampa me de ɔmo nyinaa kɔɔ Gbawe police station hɔ. Tu no na me maa yɛkɔɔ police station hɔ. Fortunately no yɛduru police station no yɛkɔhuu ɔhene no a ɔreyɛ ɛɛ ɛɛ yɛfrɛ no sɛ naming ceremony a adeɛ no yɛ dɛn ɛkɔ siiɛ nti me ne no nyaa nketaamu hu sɛ bisaa no sɛ ɛbaa no sɛ nti ɔno nso kyerɛɛ ade baako mmienu bi sɛ o seesei na ɛsiiɛ but eh, nea mɛka ara ne sɛ ade wei no ɛnhyɛ da ɛnsi menkae the last time ade wei bi ɛyɛ dɛn ɛsi wɔ ha ɛno nti no eh, meka de ma me electoral area n sɛ ma obiara mbɔ ho eh, policefoɔ no ɛyɛ wɔn adwuma Ɔmo ɛyɛ sɛ ɔmo nhwɛ na at least yɛn sɔlve biribiara no ɔmo yɛ adwuma. BNI foɔ so aba mu obiara ɛyɛ ne investigation. Assurance no bio nsɛ kwan biara a yɛbɛfa so na nipa a ɔdii saa nsɛm nsɛmhu no yɛbɛhwɛ na yɛakye saa nipa no. Nti obiara da a obiara nda ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ hu koraa ɛwɔ ha. Me nua baa sisi a me no kasa yi deɛ nipa bɔne foɔ a ɔdii saa wu anaasɛ ɔkɔtoo saa pistol no deɛ ɛnyɛ adeɛ a yɛtumi ahu nipa korɔ. Apolisifoɔ a wɔwɔ Gbawe ha sei ne Ɔdɔkɔ gu so a wɔyɛ asɛm no mu nhwehwɛmu. Deɛ ɛbɛtɔ fam biara no, yɛde bɛba abɛsom atiefoɔ. Yoo. Ɔdehyeɛ, yɛbɛda ase wɔ amanebɔ a wode abrɛ yɛ. Abadintoɔ na ɛrekɔ soɔ na atututoɔ. Yɛsrɛ mpanyinfoɔ, Interior Ministry, National Security, Nkran ahensɛm no, ano ɔden kyɛn Bɔko deɛ no a yɛhu no saa. Sɛ Bɔkofoɔ no deɛ wɔn ayi wɔn anim yɛhu so wɔn reko. Nanso Nkran deɛ no deɛ wɔn reyɛ no sum ase a ɛyɛ serious papapapa. Yɛnhwɛ nso ano na ɛno nso wɔn ammɛka ɛyɛ Bɔko deɛ no ho. Nansa yi ara wɔn resi ɔhemaa na obi kɔtoo tuo de kum maame yayayaya. Abadin tuo, wɔn deɛ wɔn ahensɛm ntɔkwa no aduru hɔnom akɔto tuo akum onipa baako. Mebɔ nhwehwɛmu kakra fa ɔhene no a ɔyɛ adɔe no ho kyerɛ sɛ, aso ɔne obi wɔ asɛm a ɛbɛnam so ama obi abedi saa bɔne yi sei wɔ hɔ anaa? But ɛno nso kyerɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ a ɔne obi wɔ asɛm. Anka obi ne ɔne obi wɔ asɛm mpo deɛ, asɛnka neɛ ɔne bɛyɛ target no. But wei deɛ, ɔno deɛ ɔnni hɔ. Ɔno kɔgya kwan, n'akyi na asɛm no sie. Na kyerɛ sɛ, ɛbɛtumi aba sɛ onipa bɔnefoɔ bi na ɛbɛtena hɔ na ɛbɛdi saa bɔne no a, ɛkyɛ no ka polisifoɔ, ɔyɛ polisifoɔ gu so a wɔyɛ asɛm no nhwehwɛmu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nnebɔnefoɔ bɛdi bɔne yi, wɔn nsa bɛtumi aka. Sɛ obi bisa me a, anigyeɛ a amanfoɔ regye no n'ano kɔsi ada anadwo kɔda ne tuo a ɛkyɛ no ka sɛ ne baako afam to anonom na wɔn nsa do. Yo, Kwaku, yɛda ase fa onidi akyi sɛ na waka no. Ɛti apolisifoɔ nhwehwɛmu no ɛna yɛbɛhu nipa bɔnfo a ɛɛ wɔn di ɛwu no. Aw, asɛm amanfoɔ kyɛle ɛɛ bepɔ so hwɛ. Obi ti ne baabi di ne jɔlɔfo. Ɛyɛ awerɛhoɔ. Ah. Sɛ wakra afiri fie sɛ woba bɛboa anaa wobɛgya w'adamfo na watumi ato ne ba din anigye kwan so. Hwɛ o. Afei deɛ yɛante asɛm dɛ. Ah. Ba apolisifoɔ deɛ dwom deɛ wɔn bɛkyɛ wɔn. Wɔn bɛkyɛ wɔn koraa. Meda ase sɛ wotwɛn.